Abusia don kwa boy mamu nyina ha mama kwa ba de ba Ahenkan 93.3 FM eso braso dwadie kase ne yasinkonwa ye de ebremo ensem ahodo a ye de ebremo no ye tenase etwotwo ya mamu ada ho no mu ana kwadwo apawu kase bodem ene yasinkonwa edi sa adwuma yi a emu ada ho nti ye de abetena akua fra koma ni studios a enam Ahenkan 93.3 FM so ene awie yi ensem ahodo a ye de nam se awia bremu dwadie kase ebi ena edidi suei Ghana mampanyini abedi achire Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia abo Bank of Ghana and afei financial institutions ya hodo a womo aboa ama say Ghana sika hodo a yeguso jeje no eguso ekonanim kakra abo mo abaso ewa adwumaso a womo aye sanso so na empanim pokura de atodwa achire se obofo ne nam ho apaso ntina ne finance minister de ne budget akomasika okoto omeyimra chebedwa fie wie no eho empewa ankrofo esa enya senketwa opani ba ko no so na no atumu bie eye right honorable speaker of parliament Alban Sumano Kingsford Bagben wo kire se road tone a empanifo esa ye jagege no a ya hyase animu ya ye de adwuma no empanifo atomra ye fi hono mo so a chief executive officer Edema Ghana Chamber of Telecommunications Ken Ashigbe o kire se e-levy policy ampanimfo de aba no ebra ye wo mu yi enye brepa I was ye di e-levy e de eba ensam ni bi ka we hu ne yasinkonwa ye de bra mo se wi abremu dwadie kase mo somfo eye me obu woba ofori amanfo afi ye nye brani emfa kase ni nkire mu ankasa emfa emamo se ye hyasia ne ye hyasia de free Ghana mampanyini abedi akire na kache Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia wodi abasobode akwa ma Bank of Ghana na je se Ghana sika krabia ba tan ya ono na wo hwe omanyi yesika sem nyina eso de mayen enye wo mo nko a afei bank ahodo a sika ho dwuma ene wo mu die no opani abo mu nyina baso ade no wo bo ma baso a wo kire se wo hwe adwuma sono a wo mu nyina kan mu ti abom na wo mo ye ede aboa ma Ghana 21st century ayetai ekane potokasa emuo no yadrumu na wo hwe kwanya sesei abefo enso ababeji wiase ne yamanyina aboso no omo nso so ebo omo ho so se ne be ya omo ni ewiase mirika na etuo ni nyina ebekọ pepepe no a na omo se abasobode kese pa opani de sa ensami atu edwa abowo mo abaso a dwumadie bia na yekoso won kran a wono no wo kire se eye the 25th annual banking conference ya Chartered Institute of Bankers and Crime and run a said media course no any openi or tun safre no a odinani munyam kota akiri wonya akwanya na wone omanfo atwahiem ho no mo kasa no e no de sa ensemi atu edwa o kire se wo hwe enhyehye ahodo bi a Bank of Ghana wo mo dia gu na kwan mu a omo pawo dwumadie bi ofre se Ghana Interbank Payment and Settlement System yitwadi friend se GIPS enya no nkwa Real-time Gross Settlement System RTGS Check Code Line Clearing System National Biometric Smart Card your type friend say e-switch National Switching and Processing System and also so GH Link or chesa sa niema yi a Bank of Ghana ada na didi aba no eboa pa ama abefo kwanya enam so ede gigi sika abefo kwanya enam so ede tutu sika sem no atumi aboa pa o se enye wo mo nko obesan abo Ministry of Finance no so abaso oya Ministry of Finance so a na nsan o ma paw enema bi huntuma saa enhye no o ma paw huntuma na eboa masika gege enso konanimu pa eyenioma bensa National Financial Inclusion and Development Strategy, the Digital Financial Services Policy, Cash Light Roadmap, ene niema hudu bebre ka ho ni nyina Ministry of Finance ne nsa no ene nti omo so oso omo nyom samba osesa abefo kwan ya omo nyina ti ase mechire Bank of Ghana ene aso ya hudu a omo hwe sikasem so ena afei Ministry of Finance omo nyina yo madwene so omo befa so na ye de agigi sika no eno aboa senkenye no krampo a nka COVID-19 a ebe free oman na ewiase nyina wora
na ye pa ye ho ade ehunu yasene mu no senkanya abefo akwan ahodo a wo mo de abai a ye nam so di djuma e wosikase mu no a enkanya de a enkoman Ghana enka bepem saa bere mpo no anka ye behunu ba bia yisikasem no esi ejina eni nti wabɔ mpanifo na baso pa ne krakra mu no ɔde ato ɔmani mu kyerɛ ɔm sɛ sɛ ɔde agyakɔ a yenya wo kwa empani so sɛ sɛ yedigya wane yɛde asoa wo eni nti ɔmo di fu anim ne de na eyesua na ɔmo besu nti wɔsrɛ ɔmo ada ɔmo ma ɔmo aba mu ɔmo kɔso amo adwumaden na ɔmo mpani akufu ado amamuo no nso ɔmo taa ɔmo akyi den a kadeɛ bi a ɔmo behia a ɛno na ɛbɛboa wɔm ama sikasɛm ho ntotoyɛ ebetumi akɔ n'anim no ɔkyerɛ sɛ ɔmo mpani akufu ado aban no wayɛ krado paa ɛna no na ɔsoafo a ɔno ɛna wɔhwɛ Ghana sikasɛm so kopie mu ɛwɔ mayimra hyɛ bedwafie wabra okokoduru hɔ no mo no wɔkyerɛkyerɛ ne nsɛmu di akyerɛ mmarahyɛ bedwafoɔ no ɛna wɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a afi 2022 a yɛkɔwura mu a aka nnafua kakra bi ne akɔwura mu no yɛnya kɔwura mu sɛ kinken ɛyade a aban no ayɛ n'adwene sɛ ɛto a yɛgye ɛwɔ ɛkwantempan hodoɔ soɔ no saa road toll no aban ɛyi afiri hɔ adan na aban yi afiri hɔ no mo a ɔkyerɛ sɛ nkrɔfoɔ bebree de complain ɛde aba ebi mu kyerɛ sɛ ɛna traffic te sɛ wɔn a wɔwɔ kaasoa hɔ no sei no kaasoa man from awurade ka ɛyade a traffic ne nkɔ no obi aba wo ɛyɛ go slow ɛne bumper to bumper ɛno ɛna ɔsoafo yi kyerɛ sɛ ɔmo de saa ɔhaw yi de ba bɛto wɔn anim no aban no atie ɛno nam so bi ama mprempren yame no ɛkasa yi no aban na yɛ n'adwene sɛ obeyi saa deɛ ne deɛ firi hɔ entina ne wɔde saa nsɛm yi tu dwa wɔanduru fie koraa ɛna ɔsoafo a ɔno no ɔhwɛ akwan ne akwantempɔn nsɛm so owura akwasi amu akwata ɔnam na so ɛne so ɛtwerɛ krataa tententen ɛne sɛ capitation grant pen ni bi ɛna ɔkɔkɔ pɛ yo sɛ ɛyɛ big pen ɛna ɔkɔkɔ tɔ yo yenim twerɛ krataa tententen ɛde ba abɔnten so sɛ efiri saa bere koro no a ɔpani na no si ya no obi bia ɔyɛ adwuma o roto so ahodoɔ ni nyinaa obi amfa ne na de ngu hɔ obi amfa na adwuma nto hɔ ye gyae agro na gu ya kye ye bɔ obi anko ni fie na ase beto monten so no ɛna minority leader onumonyamfo Haruna Idrisu enso so twen speaker adwene de si so sɛ ɔpanyini efiri tetetete ete Ghana hai so ɔsoafo bia de akonhomasika beto abɔnten a yɛma ho kwan mamrahye bedwafoɔ no ɔmo dwendwen ho ansa si yɛbɛgye atum si anyi ntum ansa na ade so a ɔmo de baayɛ no ɛbɛyɛ adwuma efirase ayɛ adwuma na we de owura mo akon ata da ne ho terminator ɛna ɔnam ne wɔka kyerɛ nkɔfo sɛ obi enya adwuma no obi enya yi wɔse saa de no ɔpani ne yɛ na ɛmoa enti wɔn pɛ bibi nka nkyerɛ terminator paa enti no na ɛnam so bi ma yɛwura urban bagbin ɛnso de na no ɛtu mu bie a wɔkyerɛ sɛ da bi terminator nyabotrɛ Ghana ha no ayɛwɔ no ɛmra ɛne yɛde ɛyɛ adwuma patapa pieto nso yɛde mra ne worɔ ɛne nti ɔno deɛ wɔto wɔn ne tententen sɛ saa de no a waka kyerɛ wo boys ne sɛ wɔn mu nyae no mo bia ansan konkonko yɛ na adwuma mo bia nko yɛ na adwuma Urban Sumano Kingsford Bagman. Nobody, and I mean nobody, has the authority to start implementing something that doesn't exist. But does that amount to a disrespect of the house? That is where I may differ. The minister, because this is not a court of law, might have misunderstood or misapplied the law. There is no such law for him to operationalize. So the law we have now has imposed the fees that they have been collected. Can we pass a law which is being implemented and the implementing authority like the executive, they are having challenges with the law? They will not come back to the house. They can on their own authority decide not to implement the law. Is that what the law says? If they have any problem with the implementation of the law, then they have to come back to this house, because we don't just sit down and pass the laws. We consult the people who elected us to represent them here. That is why committees invite memoranda and invite people to appear before the committee. And so the executive cannot just on their own suspend the implementation of a law without coming back to the house. That is not democracy. That will be one-man rule. And so I want to clearly direct that what the minister has released is complete brutal fulmin. It means it's an empty boast. It has no effect. And therefore, I call on him to honorably withdraw that directive. Failure to do so will be a serious breach of the directive of the speaker. And that will amount to contempt of parliament. Man pass man. Into war Bema, Ubin Swatch, that's one also Bema pa.
enti we ye senior terminator and what catch junior terminator say hey you did 2 months time no go jadi o kire no enti na here senior terminator and one man command ya what catch junior terminator say onya abotre kra na ye ho be ma bibiri ya ye kuja wo abusia ye da so agina sa asem kro ya ho ebe to monten so no unim say na boys ne girls bi so mo ye adwuma e wo to butu ahodo no tie bo pin wo mo ne ebi so mo say ye enkra ya ba be to monten so e de say ne atamba mo hye wo no si ye wu papa enkra ni be ka kire say wongbo ye wu ani ntimo we na mo nka bibi fa nkire mpanimfo no na wo mo kire say na no mo ba adwuma ko fi obi an kan kire mo say ade tia mo adwuma na gu na ye koda sore ne adwuma gu preko pesa ade a omo tete to butu ahodo ye no mo twetwe nkomo kire say eyo omonyo ani ntimpanimfo hwe no mo nya bibi mfa ho na yet there was say na do bo close to na yet say disabled say yet no here pa because na do na no promising there or the tools no or the bed and or the bama disabled so mo I made you so yet the mo here there me da ho kan ye campaign yet man na do mo power ni abi asma yet do no here because I disabled na here duma ya oya because sempre today if me bi wa ha a application to kwa because of your disabled nti bon on fed man on find them one farm tin ha yes na do yes na pa on hwe he disabled sin ya no na ntontum on consider ye school it's a feed that ye djuma ye ya me na aduma rokwa na ye djuma ye sebi ye de hwe ye de ma menam ye wonwanam ye won baso na sisi the whole Ghana to but djuma ye oba be ye ndem ye ke tefia oba ye be de wade ni awfo won do san na ye hwe ni awfo san ho no wolu hwe no because ye ke tefia obo ho adwum pi mpa be bre we school wo tefia won ye djuma won ye ne nso ye kaka wa ewure oba ye bibi o ho ma nkote obo ho ni mpa bere sisi aben ye kwa tefia enyi ekofe hu djuma kwa ka ni sisi ala aben no hu ya mo aha na yesisi e de hwe yamba sisi ala me bakura wi secondary school nso owofie onye adwuma ye ana university scan yi wa menye no ko na lo nyi papa nti ha na ye kapmo ne kakaka tsaba yi to ifi ha baba ho enti weyi adwumafuo bi a wo mo ye adwuma wo to butu ahodo nyom nko yesan ene wo mo nso a etonton se ya ne ma ne mema no ebirim kokogina to butu ahodo no kotonton nyoma ye do mo na twetwe nkomo no mo de sa ensemi etu edwa abusia ye da so a egina Ken Oforiata ne budget ya o de kotu edwa e wo memra hye fie ne da so agina umsa ne fa bie no na wo kire se mobile money e transaction no omo de eye 1.75 levy e de atoso na ensemi beto monten so na ene ne yebo pini chief executive officer Ghana Chamber of Telecommunications na je say MTN mobile money ne Vodafone cash ne ka ho nyina no opani na da wo ano a wo hwe sa eniema ni nyina eso networks ahodo a wo Ghana ha Glow Tigo hwan opani na ene oda wo nyina no nti ebisa no so opani ensem a osoafo hwe sikasem so de abeto edwani o na o simu sen no kire se o omokro omtene na no no ayade a omho dwiri wo papa san se omo ye Ghana Chamber of Telecommunications ya ne aye kan nyina wo mo adwoso e na ekoko pie no ye no mo antena se yansi nkonwa nkere mo se osoafo a wo hwe sikasem so ko memra hye fia ne ode kwakoto dwanie omo tete TV ho ni radio ho se wo muti Ahenkan ene so omo te ba eye baako eno na omo kire se koba saade a na eha adwen pa sanse ansana 1.75 tax na ye de aba no ye de ba be ka ho no na already ni kura no omo eye telecommunications ya hodo no wo mo hwe fa omo bo papa wo ho no mo a obi se mobile money ma send the amount no abu afa so eno edi edimbone edi bro mo adwuma no a omo hwe kwan yo mefa so a omo be kwantia saade no wo mo ankoto bibi so anso afede ne asande akwa bom ni eni nti yewura Ken Ashigbe kire se omo be hia aban no omo ne aban abonkomo no omo atwena adwene de asi so ehu hia se 1.75 budget no a ode ba na se tax na ode ba no obetwe asensan ne nam so aboa ama Ghana fo a omo di mobile money edidi dwuma no wo mo komu atumi ahare wo mo eni nti wo sra Ghana fo se afe na aba nti yanum nsuo fa ntwen wo pe eyade a telecommunications fo no so omo be omo famu de na omo de support wo mo customers ahodo no a abusuya afe yanko eye edwem yanko hesenia sika ene enuane ahodo bo esi etie yen hyase yemfan free commodity market no se aburo bag baako na okwakoto a aburo bag baako rebo age na 138.86 pesos
mame sense su biom 138 Ghana cedis ya empeso ano aduowatwe ensia egu akiri aka krab na duru 1.4 ena afei tomatoes ebi mu frɛ no sabo lai amo entos sɛnea abɛfrɛ ni bia ɛno nso ejina ɛyɛ 500 Ghana cedis one box no anasa adaka baako no ejina 500 Ghana cedis kan sika no opepe no enum wɔn mo kyerɛ sɛ paint rubber no kra de sɛ so ate 20 Ghana cedis nyina ebi wɔ mu okɔ enkran ya ma saman awurade ebon sɛ afuro gu kwan so hɔ no mo saa ɛne ti wɔn to nsa de afro mu nyina sɛ meto bi mfa ma wɔn mo afei yɛmfa ɛmo enso nka ho ɛmo bag baako no ejina 329 Ghana cedis 86 pesos ya we no ɛyɛ perfumed rice abrofo mo no sɛ de ɛta aka no no yɛnkɔ oil fried tall 1 liter 25 liters yɛ 1 gallon no ejina 275 Ghana cedis ɛna ɛyɛ enwo enso so gallon baako no ejina 190 Ghana cedis yefri one mo nkoye sɛ de koko nso bo esitie koko bag baako no ɛno so jina 6.6 na just 660 Ghana cedis sika dwama so sɛ ne sika enkontabuo ne nsesaye enso so esi etie enie US dollar no $1 ni kura wa ɛyɛ 6 cedis peso akakra gu akira eko company ho ne eba wo ho 6 cedis 27 pesos Great Britain pound sterling ne eba wo ho 8 cedis 48 pesos ne eko company ho 8 cedis 15 pesos euro ne eko company ho 6 cedis 84 pesos ne eba wo ho 7 cedis 13 pesos Canadian dollar no ne eko company ho 4 cedis 67 pesos ne eba wo ho 4 cedis 68 pesos na sei ena sika dwama so sika ne ho enkuntabuo ne nsesaye no nso esi etie kai na ese ne nso ema me se ene ebo nonum pepepa agudie mu akonfo ne betena ase sports o betena ase Memoradis sandals o ne Ghana yen Hazakes ladies o de be yam so a be kekeskeke pa nti nonum ba ya na wo de ofidie no ato ha no atie bi em se o fam potem ha no mo radio bia ni ho no mo a mayi bo o mo ama ho commentary wo yen ye free mu a omo aka ni nyina omo ada akire din Kwame Asante de me ko Facebook and YouTube and I mensu beje bre benya sisi ade tena premu afo yi ase ebe kenkan kase bone de ma mo midin obu woba ofori amanfo kase bo no asi misi ha achia mo pi amamumu